Amen. Nyame adofo ready enhyira mu nyina. Ene so ye hia. Aye ne nyame ma ebe che nasem. Ye kasafa beware of teachings, false teachings. Ye wo teachings bebre na wo wiase mu. Se wo be Kristo ni a ba bia wo afam fa wa. Menye ntanta, me diwlem. Ye wo false teachings bebre ye adwuma this time we ye bremu. Ye were false teachings bebre. Ebi ye adwuma bebre e wo kosie dafo mu. Ye adwuma bebre wo memendafo mu. Ye wo SDA fo nkyerɛkyerɛ ye den e wo hono. E ne wo memendafo bebre so nkyerɛkyerɛ ye den e wo hono ma ewie nipa this time. Tu be Kristo ni a hwɛ wo ye e wo sankrofo no ho. So one show we are Uber so Christo Suma was watching in a you hey, we ban we dia we have a boom, we see when ya, Entina, a ye bremono. There was said, Oma wani daho. Now ye I can come for. Oma wani a daho where we ye bremu, or bon some year juma, no or baba boo or the basso or the funny passo. Or the funny passo. Beware of false teachings. False teachers are the abba o moda the nipa aweye bremu bisi memenda sore na ye bisi kosia da sore na ye ebisi ai Yesu Kristo no kra ai or the sign uko Israel fo mu a ai ni di wo ho ye fre ni di ai or the sign eno na ai sofu bi kwa kobo obi asu a ensuo no fa na ye de ekọ ye no ewo okogina ho no mansuo no fa no ko ya shua ya mashua just church boni bebre wie Kristo for this time e wo say ye ma ye ni da ho na wo ye vigilant wo we ye bremu de be di nkomo kakra afa beware of false teachers o ma ba a mo da nipa e we ye bremu boni nkyerɛkyerɛ beba ye hwasem bi wo me mom pai mbam sorry ye bom paye onyame tumfo ya da wase onyame nwanwani ye hyewdi konkra ni munyam erade wo se ye brema ye ma ye ni na ho e wo false teachers aba ye bremu a o mo da nipa ye bremu erade tumi biara ene wasembedi asie de ye si ne kwan e wo Yesu ti mu erade kire ye din e wo wo nkwan woma mu boa ye hyewdi konkra ni munyam wo ye braso e ma wasam ne entina ye mu aweye bremu yada wasi bebre se wadi nkuni mama yan yada wasi adom nti amen nyame enhyira wo bebre wasi akyerɛkyerɛfo atrofo ya wa akyerɛkyerɛfo atrofo bebre yada e wo hono a wo da nipa bi se wan komemenda wo be kojam bi kura de kyese wo ko wura memenda fo nkyerɛkyerɛ ni mu aho wo de wo tani ani a wo de office yi o ba wo kwa asia pa na abewu se asama woka no okoro obu atan to Romans chapter 2 verse 1 was it enti wo nipa wo bia obu atan no sister papa anu ye biara ni ho ma wo kosia da som no omosom abosom memenda de na ye ne ye dada ye ho wo dada wo bra wo dada wo First Timothy yawo akyerɛkyerɛfo atrofo bebre mo ba wiase mu a wo wiewia nipa ye bebre se wo be Kristo ni se wo ma wani da ho no wo ma wani ana ho no wo be wia wo First Timothy chapter 4 verse 1 atifian so se akyerɛkyerɛfo atrofo Paul ka kyerɛ Timothy hwɛ wo ye ne wo sua no tenam woni woni kora usua no na wofuru mofrase ni mutwere konkon na ebeti mama wahunu nyansa na obi afa nansesam ne anato ayedan ama medada wo wose hunu yese wose na honhom ne ka ne pefe se na edi akire mu no ebinim befa na ada honhom ne ahombo ne nkyerɛkyerɛ nwatwe wo afi gidie no ho praise the Lord wose na edi akire no ebinim befa na ada honhom ne ahombo ne nipa na oba be kyerɛkyerɛ wo se wo ko gyam wo kokosie da wo ko gyam no busa ne se honhom be na bompa ye wo no se honhom be na eye adwuma wo ni mu honhom be na eye adwuma wo ni mu wose mire ne be kwa wie ya ebinim befa na ada honhom ne ahombo ne kyerɛkyerɛ wo atwe wo ho ye da afi gidie no ho gidie be na wanya gidie wo Yesu Kristo mu senka ya memenda kwa wadam na nke de kwa heaven na enka menyi ka Israel for na dura wie da by obi a wodi Yesu Kristo di no Bible si ye mu na tan
na de wanyini ni ye ne bobu na tan ya bu na tan po dada na yeni adanse First John chapter 1:5 verse 11 was yeni adanse ne se Yakobon ma ya dan kwa na dan kwa ne wo hwan mu e wo Yesu Kristo mu enti mo bia na daw sister bra mo bia na daw ma me awaji awrade Yesu Kristo adi mo bia na daw se je se wo come men dance kwa nya sa wo be kojam e mo bia na daw oboa nipa na boa enkwa ni dam Romans 14 verse 1 was obi bu nabi chan nabi na nyina ye pe wo awrade ani fiada na ofi sa wo be soma som memenda na office obesoma som kosiela na office obesoma som joada na office obesoma som na ebomu na nkasa memenda so chen kosieda ye kasa homeda na sei kokoje wa home ase ne sei ene sei asichire die enti mo bia na da Colossians 2:16 wose mo bia na da mo wose mo obi bu ataduane ana nom ne ana fasha na osrane fofora na homeda ho Colossians 2:16 ena eka mi mo mitiri mo se mo bi mu atan aduane ananom ne ana homeda ho na oba wi aboa we bekojam we yese we bekojam o mo kyerɛkyɛ Bible no yo memenda fo no o SDF fo se o mo kyerɛkyɛ Bible no private o mo kyerɛkyɛ no de ba besi so san wo ukɔ kosieda no unka awrade ma ho ejam na kokɔ no mo da nipa wiye bremu ena ye wo and sorry bebre wo wie ni pa de star me nuama wani na ho wate se Yesu Kristo na wanya no e was ma wabra bona wo bo no emfata na wo waye Yesu Kristo na sede o se na wo no kan ni pefe se kire bi ni mefa na da honhom ni ahonhom bone kire nwatwe wo afididie no ho atoro nkontomponti wona nhyehyeye anotwa wona won ahonimu verse 3 wosi awade kwan kase wontua won hunuane Onyankopon bo se gidifo ne wona wo hunu no kwan fa aseda ni bi wosi awade kwan wo hye ring ya be kojam wosi awade kwan etua won hunuane samo wonwe na mono otua won hunuane a Onyankopon bo a wate mo se gidifo ene wona wo hunu no kwan fa aseda nya de eni bi no otua won hunuane eni bo enti no se wo memenda atenam mamu obi atan wo kosieda ni se wo kosieda atenam mamu obi atan emu obi atan Yesu Kristo nko ana nko woni mu John chapter 3 verse 36 o se jane do ba no no manyina hyensa de odi oba ni de omu na tan odi de wani Yakobon ba na kro na ni no ono obu na tan yenti ya kasa nko a ye hwehwe nko ye hwehwe dawo ye hwehwe nko enkwane wo wan enkwane ye wo Yesu Kristo mu ana magye na di ana me di na sede so ade na si me heaven ho kwan emu obi na da wo se ho bone nkyerɛkyerɛ ana ebetwe mo ho aye de afiri didie no ho tu be ya Kristo ni a de enti a oyiyi ma wo koba nkyerɛkyerɛ mfuna ma wo so wa na de wo na de waba de enti a eye saa no eye se unsua de ene wa mo wia wo aweye biremu achinyegye ena sei ye obi mo o munyini wo nyame asem wo Hebrew chapter 5 verse 13 to 14 wo se na obi na onum no fo no hunu tene ne asem no na aduane ye de ne fata wo na wanyini wo honhom fam nipa na wo preach kire wo no obi na de nkyerɛkyerɛ na ma no wa sondem wo ena wo no so de kwa abontene o ma se Jehovah Witness fo no ye de nkyerɛkyerɛ ne ma wa ye se de asoma wo no na wo ka obi ka hwentie obi na de ama no nya wonkonkon na de ma no enti ne ma woni na ho sister ma woni na wona tena gidie nim wo se aye na da wo ma ya ho bone tum a wodi be wia de stam Christopher ye ma ya ni na ho obi ala wonum no fo no ohun ne tene ne asem no ohun ne tene ne asem na aduane ye de ne fata wona wa ye de wanyini wo honhom fam unyini ye tinkyerɛnkyerɛ fona ma bia ba na awoso bididibidi na de wo ye de ekɔ ye nyini wo honhom fam nti Bible se bata kankan futuo ne kyerɛkyerɛ ho kosi se obede obeba o se na Nyankopon abode nyina ye na se de asedagye a anye se ye kyiri bibiara efise wodi Nyankopon ne efise wodi Nyankopon asam ne mpaibo na ye de ate ho hallelujah emu obi na da o se wo rekota wo kojam wo resama wo kojam mo wi nam wo wo kojam chesa wo wi nam ivi prako kura na wo se wo kojam ena we Yesu tutu awon bone no e komprakom untimi si Kristo ni bia nkoso ho kwan o enkyerɛkyerɛ na wo de ba na e ya ho bone nkyerɛkyerɛ Yesu Kristo so ne fa no so ye de ekɔ heaven
ono no kore han no ono se kasa sa mra no law na ewo Israel na sa memenda homeda na ye de ko heaven aka Yesu Kristo ma mewu ti wo se obi buda bi cha tabi na nyina ye pe wo Awurade anim na nyina ye pe o se no Nyankopon bodi nyina ye na se de asedachi a ene se ye chiri bibia efi se wo de Nyankopon asam ne mpaebo na ye de atemu verses no kwa na e me de no wo se na sa wo de ye no mo kire anuanom a wo be ye Yesu Kristo somfo pa a wo de didie ne kire pa odi akire no nsam no aye ne won hallelujah wo de ye no mo kire enipa a wo be ye Yesu Kristo asomfo pa o ye hwan asomfo hwan na afra wo a wo nam Kristo som ase ahyenhye na fie mu e ka se wo wi nam wa kojam ana akokosie da wo kojam bra no kure ni nie wo komemenda wo ko heaven no kure ni nie hwan na asoma wo hwan ani leader the Yesu Kristo ni leader de na wa yira kwan no bra wa yira kwan ma me kan kire wo nti wonim Acts chapter 15 no asomafo no a wo mako priti ama nipa asachira no no before aba abeka cha se wani Mose mra tete samso a wo kojam wani Mose mra so a ya twotwoti a tintina e ma Paul ne Barnabas ye dai e ba se o be hwa asem ya ye dai aye na wo kan 19 na Acts 15:19 na wo se nua no mo ha wo na wo Yesu Kristo ho won amanama mufo wa ba Yesu Kristo ntan no mo ha wo bra sunti die ti wiase nwie obi asachira wo botene na bra a waji Yesu Kristo adi won se wo sunti die ase wa kokokosia da wo kojam to bu na bam wo bebu ho atan Matthew 18:7 wo bebu ho atan o se sunti die ti wiase nwie etu ase sunti die ba de na nipa nam ne so beba na onwie sunti die ti wiase nwie na so de ye no mo kire anuanom a obaye Yesu Kristo somfo pa a odididie ye kasa fa me homeda no kakra ye kasa fa ho kakra Hebrew chapter 4:3 woni mo homeda dia la woni mo di nsene Israel fo se woni mo homeda dia woni mo di nsene Israel ni ono Bible sin soldier wotena bia Exodus 28 ka homeda na e no soldier wotena bia ye say ono makwa akoye ego sesa mana wo sere so eduru yawada na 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 mo sesa de mo pebia eduru fie da na nwumre na na homeda na start mama sesa no ba ko buso na Awurade kantam ewo Psalms sesa wo Hebrews se na bufu mo renya kan hyanim Hebrews chapter 4:3 wose na yandie wose na ye na edi ko ohome no mu no se de o kan se makantam babufu mu se orenhyane me home mu nanso ofiri wiase asehya wie nwuma no dada na that verse 4 no kwa na emede no wose na ba bia oka da etosonson no wasam se onyankopon home da etosonson firi ne nwuma nyina mu na hanu mo oka bi on se orenhyane me home mu wate di asam na oka no ha se da etosonson no ya di asam home da wasam na oka obi ani wachinya se home da na nyame mendawo ana Moses be somo homeda ana asuafo be somo homeda ana Yesu Kristo kura be di homeda Yesu Kristo no ba oba ya wo wura Jerusalem hono no me ba ebia ma ponche hye me ba fu mu ha sei me be sa me kokko yi ma ponche na dia na wasa me ye e wasa me bo wura hono me kokko yi ne ye de eba ti Yesu Kristo wa somo homeda sa de wo moka Yesu Kristo homeda no ko hia dan mu no oba owie ye na wo sori fira wufo mo ka kire suafo no se monko wiase nyina ko kansa mpa ne nkira bode nyina na de ogidi no bo no su no beje ne kwana de wanyi ni no bebu no fo monko ko ya mi Yesu Kristo masuani wangase monko ye Moses suani o ana monko ye homeda suani wose monko ye Yesu Kristo asuafo wose monko ye masuani ada na wode na da honhom ebetwe obi afri gidie no ada na wode na da honhom ebe yi obi afri gidie no ho na baby o kan da to sonson wasam se onyankopon home da to sonson ni firi nyuma nyina mu no ne hanum no kan bi o se orenhyane me humi wate verse 6 no de yankan o si enti se akase
ebinum bekom na so dinti wona waka asempa no kane no ankomu binti wa hye dabi biom nam David anum asem se ene wose ene erechere sa no okan se de yebodin dada biom no na mote ne a humprim akoma what okan se de obodin dada no se ene se mote ne a humprim akoma na se Joshua ama wo homeda ankachire wa moda foforo din biom ene na homeda dia kama Nyankopon man praise the Lord na eno kra na emeda no na ne na homeda dia akama Nyankopon na man na de wahye ne wo home no mu no ono so home firi ne nyuma ho se de Onyankopon home firi ne die mu no hallelujah oso wudi homeda no kra na wadwuma kasa hoye na wonni mawurade o homeda na wudi na nso na ni ose wudi homeda no kra onyuma wo ye no eno na wo home firi ho rest wabre na wo kọ wabre na wo kọ asori enti no se wo home menda na se wogidie no na sister emu obi atan me nkonda mo ati me ka kire no kore no se emu obi atan mimi mu watan sa so na obi kokosia da wo ma mebu na atan ena de amana ya san se ye kosia da fo no kore na sofo ne beka na enduro no okode dia sha ase enti odi nka no kore ncherekere pa eyese ye no Matthew 28:16 no wose na woncheche wose woni de ma hye mo nyina so eno na ya sofo ne ncherekere omode da nipa wiye bremu a e ma ye ntimi nka no kore ne nyede enkyere ye ena wonya bi ye de eka wonya bi ye de eka Mimia, wudi homeda emu obi atan wo. Kosia da ni so me hye na so wa mo me homeda ni atan. Te wo kojam. Ose onipa bia wo bu atan no Romans 2 na sa asam ye me hu o. Onipa bia wo bu atan no yie biara ni ho ma wo. Efisa wo bu atan e wo mu na wo yesa de wo bu wo ankasa wo hofo. Wo ankasa wo bu wo ankasa wo hofo. Minia ebraso aso say ye ka no kora na ede kirewo na esuntitua na moto no mujai sa na ema no ena nwekuwe ena nkyerɛkyerɛ we yaba we na yakama ena ye boss no ye besa ko boss fufuro biem nkyerɛkyerɛ bɔne aba atwi ni pafiri didie no Yesu Kristo nkwa ne mankwa wo a wo cheche nipa wonni nkwa wo de bema nipa no Wasisa wonkonkron ba mu a wonkonkron na nkasa na bekyerɛkyerɛ mo ade nyinaa mu honhom na bekyerɛkyerɛ wo menua wo yɛ kase ase na wonkonkron wo so ten nyame wonkonkron wo so ten nya Yesu Kristo honhom na ɔde ama yɛ no wo so ten saa honhom no emu obi na ada awie yɛ brɛ mu ne wo emu obi na ada ndi Colossians chapter 2 verse 8 wase mo hwe ye na obi amfa nyansa pe ne na da hu na nam ni patete sam ni wiase fitian se ne nam Kristo so amefa mo domu tie ha yie wo ye Kristo ni wase hwe yie won se papa go se wa na wo follow no se wo betie ni teachings na aboa wa follow no se ya bra set channel na ye Christian channel na usu betia tie utia no se ko tie reverend obofo mo ene obi nimmo tese omo nim nyame asam omo dinse nhunu se de na ye ode wo bo na de akwako wura wudiri mu wo betie Christian channel ai se utie na poa edi kwa so de wadwene ha na de wadwene abese wadwene ye he na sofo we yaba na no akotu Exodus 28 Onyankopon kan se nyina ye nim ti munya sansam no ya sofo no mo nka no kora nye dai emfa nkyere ye enti ye hwa asem bi wo 1 Timothy meduru kosiada fo asofo so 1 Timothy chapter 6 verse 3 kosiada fo asofo no Yesu Kristo ko no so mo nkyere ye wanka se muma yatiboni ma won hoahoa ye mo nkyere ye enani pa ba so no na tade ani nsa eni na ma ayi homeda fo na nya bi ye de eka eni pa ba so nya mi sura nkasa atini mu a ode ba botene ne bra ba heaven e bi ntini mu aya hankan ni dwane ahomaso oba orade anim no kura na obe kata ni ti so kura no Bible say oba wo bompa ya kata uti so no onye
o de honam na eba awurade fie oba ne atoto anansesem a kire no asore kọ atoto anansesem a kire no asore kọ ti Jeremia 48 verse 10 wose no menka obi oye nyame adwuma biara no me be ka sofo a o twa nkontompo esa ndura wakwade ahye asienti no me be ka no menka obi oye nyame adwuma biara obe sachira wan sachira on sachira memfa ho na me brada me yesi me di nipa e ko heaven o ti mi fa nipa ko heaven e de gu asafo no gu no ko so wa dwene a wodi be di asafo no emmoa enti na 1 Timothy chapter 6 verse 3 wose so bi kire foforo no wampene na Awurade Yesu Kristo nsama ye ne kire de ko nyamso mpani mu a wa hra no onim hye na emomo yare akyinyegie obi kire foforo asista nyame nya tamfo se ommoa nyame nya bobrohu nyame nya timode fo se ommoa me one na sister na sakra yi onya Kristo ni onya Kristo ni obi na invite na sori ho eno wa ba betina won sakra ye enti na Awurade piepia na tikode na bade a Awurade na obi so piepia na tikode na bade e preaching non sakra free na kwambo so wosi obi kire foforo no wampene wampene na Awurade Yesu Kristo teaching se de ko nyamsompam wampene na Awurade Yesu Kristo teaching se de ko nyamsompam a wa hra wonim hye eno na ma memendafo bebre anya bi ye de eka eno na ma zie fo bebre ya bi anya bi ye de eka eno na ma ensori bebre wonoma wo mu de enyenam we enyesei wo se wenga akojam enyenam enyesei na mu munya bi ye de eka obi kire foforo tu kwa asori ne no to anansesam efiri wa 2019 sesa wasafo wate bra obi kire foforo na wampene na Awurade Yesu Kristo nsama ye ne kire de ko nyamso mpani ma wahra na woni mo hye na emomo yare akyinyegie ni ne kurotwe ne efiri mu ba ne anitan kunsum nsekuro nipa osi nsekuro nipa ho adwembone manso twe se nipa wana adwena sei wo ka no kora se akyere ko na na buafu sister adia wo ye emmoa watade ni nsai hwe ba sonfo ba o na sire mu nyina gugo efe uko kan wanya mane me so de meka ama wo de medin anante se Yesu Kristo nti wo fo ya wo time ya meka ama wo time ka se pa o se so bi kire fo no ampini no Awurade Yesu Kristo nsama ye ni kire de ko nyamso mpani ma woni mo hye no yare akyinyegie ninu kurotwe de firim bane ani tan anyam so mpa abodwo mu ya de nya kese sister asori a wokọ no boturo bodwo na doso anansesema ye to kire wona doso asafo na wo mu no ammoa wa hwehwe won kwagye akiri kwan enye ye die nti na wo ba asori ho na ebo mu no wo ba asa wo hwehwe Kristo na wo do life fire de amano ya tonto calendar ma wasori firim ya tonto oil na nsamana ma wasori firi asafo nim asafo na mfiri Awurade adona ama bi mu eye de anya bebre ye de eka omo kan saa no omo no mo gi atinye no mo agi atinye Titus chapter 3 verse 9 wosim kwase atinye die ne mra won kasakasa de twun firi ho kwase adafo be ko heaven adwoada ayi memendafo be ko jam memendafo be ko heaven kwase adafo be ko jam wosim mra won kasakasa de twun firi ho na nyama hwe na wona wo yesa no sister omuti asayo de do mutiri marana nkata na de wudo mu adwenem memenda som no kwa o edam nkwa di Yesu Kristo wu obeka wonke enye na sam onfa hu oso wona wo yesa no ti asai oni tire enti uhwe enti asam potin asofo Awurade de asoma no kanwate enton nyame asam enton Awurade asam na jise obi bako kanso jise ma jini sika eno na ama bebre nya bi ye de eka mon satere mo dwene yie na mon fa tete atempo no ne be ebasa ebeboa ye sore ma no yatimi aye dai adi Awurade asode so yie the 2 Timothy 2 Corinthians chapter 2 verse 17 was in ntese pia wona nam to Nyankopon asam no na emom wona wo yi wo yam kasa odwena kra wo yira ho sikanti onfa akra bia ho sofo sikanti onfa akra bia ho hwehwe Kristo yie na menye nisa won konkon na ma wo sa yie die message na da bia prosperity na wo beka no eno na ma obi mo anya bi ye de eka
to obi chira for false teachings bebreye prosperity ubedi yi obetoka obenya sika so na sister na twa so sister no mpana besa miensa eno na ma obi aye de anya bi ye de eka maame paimu a ono wawale wokunu osan wo mpana obi ne beda o ya bona deckness se nya ni wo sika be board deckness wo sika be board deckness se sia o man ga na mabu o se mo men ka obi o ye nyame adwuma biara maame papa emi ento na sesam emfa nkyerɛw nyame ni pa ye adwuma ni yie Paul abaye adwuma na kɔ Peter abaye adwuma na kɔ anenti na nkyerɛkyerɛ ne de wo de wo mpɛ so be teachings afiri asɔre mu na yie die ne prosperity ahonya metoka metumesi dan 2019 ma wani na ho aweye bremu ne ye wo no aweye bremu ne ye wo sacha na we na wo foro dia ene edi akire na obenya enkwagye ama wo kra na wonya yira badda ndi ewe asem bi wo 2 Peter chapter 3 verse 11. Wasi etise yenu nyina besa ya nipa be ne sesa wo ye no abrabo konkunu nyam sompam. Sofo eniemu amo kamfo kire ya ni nyina besa ya nipa be ne sesa ye ne abrabo konkunu nyam sompam. E wasi esiesie ho ene nipa mfa aniwuo ansuma urade. Onsuma urade wo feriye emu. Onsuma urade e wo feriye mu. Ose urade nim se de wona wodi feriye som no urade nim se de obeyi wona wodi feriye som na free so hwemu na wama watwe wona wontena na so ye feriye urade ye nim tese ye ba so na so de se asori yankasa ye se party no ayese party enti ye firi nyame honhom no onkukuru na ye adwuma no ye firi no asori mu biem asori adane party false teachings na ugura nyame fie na urade adominity yantana sina bonene no so Romans chapter 6 verse 1 adominity obi kunu chempana nti adominity yantana se adominity obi akon wiye sika adominity obi ya adwuma mu panini wo de pace so yase adom yanti adom na se ya wiye Kristo yie na ife ya brabo emma ni yie awiye ya bremo ni yawo ye hu no se kabina hu sister enka wasachira ye hu no kabina hu a enka ado brabo kura ma Yesu Kristo ntanka 2019 yesimu ka on na so kankofo won sam bi and as a summer year 20 no ama false teachings here the year adwuma wasafo year adwuma ya wiwe Kristo yie ya fa ya brabo emma ni yie ya soma urade wo honhom ne nokura mu na nya honam ne ma na enwu ho sister ne mfare urade o on fare urade wo mu sofo ne nsuro no o mu eda no esan sa eda ne de ho ahyehye no sofo ne de ho ahyehye no ti ni opa bi o ka kire no ti sofo no o mu sofo no nti na nu wasam kromfa ne adwuma ya wiwe Kristo ya fa ya brabo ma ni yie urade enhyira no ntena ni mo nkyira o me no wo bom paye ya hye wo ye e wo false teachings any false and bonia eda dini adifu atrofo a omu preaches prosperity aweye bremu no ye hwe ye hu ye ewo won ho me no wo bom paye onyame no kwafo ye da wase ahene mo hene ye hyewa ni monyam erode boa ye na ye ni na ho aweye bremu na ye timi sutu ya na mo ensi tene mu na ye dwene wasem no pa awie anumre boa ye hye ye ma aweye bremu ye da wase wadom nti amen erode enhyira wo nyame enya wo yo true time ebusia yankopon hyira mo. If I just saw you new to this channel, if I chow, click subscribe button also. Now here's our don't man email you be APA or na pimpemo MP click so. Now we are no click like button also. Now we just comment our video na say. We are sign your way a boa ama channel no so okunenimu. See a person yankopon asem no tumi ko wi asa fa na ni na